Ecclesiastes chapter 3 verse 3 Bible si bibia wo ne mre. Ai. Enuntia. Enuti na miso ne se me sam na nya so ya me. Enye ndu mami. Because who no tio emre no do a wo because enya wo na obechichira asase. Wono so si won pedi boy ni ewu ne mum gisi na so adwen sacha. Me so nya nya magisi sacha magisi. Me ti ase me nya magwen. Enti me am ye leader no a ade ne gira me so bae. Ebre na du amami. Edu ama on pese odi boy ni be wo ni wo. Me mpe na mo boy so ye me nua no. Na frawo na me kanya nsasam ade akere wo. Mintie. Me see tie mintie sakra wadwen. Me sacha magwen. Wono fa ne bu onto ne ntam. Na bu ni da so kra no wote so no. Wote so no. Wo gini ne no so gini sei. Me akasa me ko gimi bu. Ana me akasa me to bu no. Be bu meto no. E me am dia. Yakopon me fa ne ho. Ofane boa wa ye ready so obeto nti obeka kire me no me o di no ka kire me on kan kire me na o nti asem ya sia na me pese me ti ase Jesus Christ yes konfanochi okay uju Jesus dem so bi jim konfanochi and the whole asase because asase we no anya konfanochi asase ho adia Jesus asase obua wona ode ma o bonsam ne na to so no to bonsam ne ba no asase so fo mu nue mu ne bonsam so asase ne bonsam metia woni yakopon kwotro so koso kwotro bonsam oni ba bi di na nsi o he's here he's working with me and he's allowing me to speak English. Can you speak English? God.